Jesus. The Saudi Coconia. Yes, and I do your friend for saying I could so far first time in my that's somebody why I Koto na koto. Etache ba ina pa mu kase. Yes Lord. Wo yo wo wura. Wo tin kunim. Koso na di hine. E ba de koso na di wo hine. Kedi apa koso na di wo hine. Anyumre Yesu. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Minister Comfort Erade Nyankopon Oshra upi. Ene anyumre de nyame mma nyame adehye. Jebre na ne yensom ewo afidie yiso. Ye papa ewo fidie mu asei. Ne onyankopon asra ne ngo no. Ne onyankopon asoma no. Ne wo ka onyankopon ahinta sem no. Ene owo afidie so se wo no ba besom. Ono be ka Erade Nyankopon asem. Na wasoma Erade asem aba ofie ho. Owia wo no be bom paye. Ya Erade tumi be ye kase e ofie ho. Wo ma no so ene wadwuma so. Hallelujah. Amen. Ye papa Erade e de enwosra sonkon e de adom no. Ewie ye bremu 21st century de Erade ayi ni de ama wiase nyina. Okasa egu from Memua, now a century AC, near Wayare, no when ya ayaresa, near where you're bonini, no when ya phone our bar, and less up upon it over Fidiama say, or Becca Segu Abraboso. Yes, it's your Koya Papancha, yes, Emre, your papa Bishop, Albert, Saki, Couple, Daddy, and you may more quaba Benjamin so. Also for me, Joshua Bru. Amen. Amen. Fasa, Quenya, so na menchia Sumpa TV. Ashefo. And a Sumpa radio, a tier 4. They were also so all shy. Now, O tier 1, our Facebook, ne YouTube, Nina, Yamamunina, Joe, Yanemse, Mohoye, Mamoshe, Sabre, Ayana, Jufane, Mamoshe, and Pa, a yea, baby, I will share Uti Bia, Yachiachi Amunina. Na Memfa, Aquanian, so na Memco, Aya, MCR ho, na Systematic Press, on Ninia Azuka Bema. Mamunyana jo se mobua chinchim fidie na yedi atwaguo ema ahwefo ne tiefo ehweye na otie ma menko enka na menchia eye abante David David so de otese so ten ma wa jo King David one Alex munyina Nyankopon onhira mo yes Lord na onya mo kese
ewo ndumaso a mudi wo MCR ho My God. na membo hwi enko tachiman so eye brother Philip Jesus. Brother Philip ma wacho ewo ne wadwuma yefo ni nyina bechiachia mo nyina na sabre yi de eye sida awa na ye da asempa nipa fo ase se waboa ma social issues no e de atwaguo My God. na samre de wa handle baton no e de ama sida awa Jesus. efri sabre kosi se no ndu bebone de oni sida awa emom en sorry nyame enti nyame asem na oneye emompai na awrade a oyempai botiefo na oma de any hope bemu no My God so obema wakoma so ade abem hallelujah amen sabre de ebia na obi ohoho wo Jerusalem ha na sida awa eneni de di kan a utie ya enye radio anasa TV program keke eye program nyame tumi ne nyame ahoden ni adanse edi ekire na ni pampempem na efa adanse no enye Ghana nko across the group bia obi hwe ye oche ye bia follow sida hour na Awurade ema no adanse enti ye ba ye kan kira hwefo na tiefo se nya asore asemo na embom onyankopon do ba ti asefo asase so no botai be na onyankopon do ba e se botai ne bebem na ye Awurade Yesu Kristo no bebe bi okoka nkwaje asem biara no owie ye no obompaye wona odampotwem wona oyade wona ohabida wonso wona ohomone ehawo Yesu esane wo ema adanse no eye bi hallelujah amen enti ya basu say ya the can say faunsuo My God esi TV nanim anase radio nanim o documents bia so a usivi no fato so wa ya twuma e wasa wonya promotion ache enche wo be ko pension so promotion na ma no ko pension e be how sa so na wo hia transfer and so na ho asem no ayede for documents no go obi bi yare odihye bi yare o menwo fa the photo no to TV nanim radio nanim ebi so hwe obi ti o se ne ba bronsama fanu no mum o ka kira oba na say yenko asori a onko yenko nsofo onko oba na bia waduro de wati take it to wadu brumu enti de ewo mu ane say ohia nyame basa yes Lord ohia say nyame de ne sabeka Jesus o te say Saul onko Damascus akoya dai akokum Yesu Kristo ejijifo no na embom de Awurade ye na ne say osofo bia na se difo bia kotunufo a wontie na onyame honhom eni ndiehia e wo Damascus kwa so o se di ohu ye ne se ayera mo bia te oba na wa se ayera mo bi te e wo so yes Lord na Paul say free sada no My God one honam ni moja etu agina bio eno so fidie so adanse na bebre Michelle sabre dia fa phone no My God na call Sumpa page meka Facebook no that's right Sumpa Facebook meka 93.1 FM no ko ho na like page no na share link no ma afoforo a omo hwe na ontie bi medical ka kira wo say Daniel chapter 12 verse 3 o say na badwoma no be hran na de otimi dan ni papi e batene ni mu no o be hran say da pem nsroma enti say o share link no na enam program so na obesa kira na adwene a wa share link no ona o je sa okra no edema onyankopon yes Lord onyankopon asem o kan no so ebebe mama enti fa smartphone no na share na fa o comments so mra yenchiachia nipa kakra o mo space no so na o mo ne ye ebom esom osida awa no so yenchiachia o mo kakra eye yebeko YouTube edikai na ye peri aba Facebook o Bishop na Michelle enumre YouTube no so aso papa Angelina Prempe e YouTube no so one ye some Beatrice Arthur Abigail Afum Mary Bimpe Asantewa Krobia Safo Samuel Mariam Asante Higa Amoa Jessica Jamfi Portia Osei Elizabeth Asare Bernard Edu Jamfi Edith Amoa
Michael Apia Kubi, Suzy Danso, Angelina Foucault, Inshuraba, Zinabu Amadou, and Blessing Amwa. Ewo YouTube no so a ana anumre omoni yesum den aso Facebook no Linda Owusu, Georgina Ayambile, Aisha Dauda, ena esumani Root omunyina ejira so ena Dina Asare Ochri Gradis omunyina ejira so a enya semkwetwa Setina Adepa enso ene yen esum Ishmael ne yesum ewo afidie ne so Obapa Akosia so ene yesum Inshiraba ene yesum Ajima Elvis ene yen esum Ajuagena enso ene yen esum ewo afidie ne so Comfort Edu enso ene yen esum ewo afidie ne so den nipa pi ewo so yesi yebobodi na ebefa embre no enyina Gift Mensa enso ne yesum Sabre de more like some papa gina mon share link no e ma foforo Sida awa ye base ya asema ye de brahwefo eni etiefo ne se ehefa ena ye janom enyankopon no ewo where is the God of our fathers asofo ye de janom nyankopon no owo hemfa ena ohawo toto nyamema amanfo kununom amanfo yirenom amanfo ma Jesus and then I'm meeting news 12 o'clock. I want Crampotem hop, Asalija area more. Just a bear, 2 weeks in tem. You come nipa be me son. Almost in Nigeria, ni be our beton assassin or baswo or mabuno. Almost nipa me no, ya chucho muti. Ubi po, ubi kunobu or the ayakuno, or no shene bushia. Yes, in Yankopon wo hen and no how near money to say last week yen na yeti Kumasi and so Santa se pre area mo kamiensa kikabo nipa moja innocent blood de okra se me kwaba sesia me wura me kwaba me yire me kwaba me ma me kwaba ne ma betene kano yes say okoye no wa ye bisa se nyame a wo hye ye bo se obehwe ye so na o ma ye ho e ma asem no okay eye Psalm 91 o se wa hye na bofo amaye se on hwe ye so na ye ho ama asem na osofo se on be kura ye e wo won sayem na ye nine po Pembo se de ye nan no de se afuchi ye nan mu abu ye nua na ye nan no etwa ye nan no ete osofo de na ekoso eno na ye ba ye ka kira hwefo netiefo se nyame de ye ba asase we so ma botaye nyame ma ye mfia hodo ye medi na asase so o se ka ye nyi mfie dodo mpo no enya de oso ne de wotwe ne de chance my god se na tetefo no nyini ye tetefo no nyini ye na adenti na ene ye penso ye nyini eno na sida awa ye ba ye yinsemfu abaako ne ene nyame ma abobo ho ne de atoto yankasa ya brabo ho that's right ye bisa se na tetefo no yoye se na twerese no se na ye penso ye generation so my god sa na ye 21st century ye nipa kayanya kwenya se ka yetimi ko heaven no kwasempa osofo enne asori park suku adan nyina adani asori TV su ni radio su nyina adani asori ena oti wodem a oti asori o fa ufo na oti nyame asem teteno agya no mo nante ye kwansi da hodo ansa na wakoti nyame tie radio asem ena obi hwe obi ti ote ne dan waso ni AC so asoso oti nyame tie radio asem obi da nempaso tie radio asem oti nyame asem wasoro nyankopon yes lord enti ye na wase ka yetie nyankopon asem tetefo no chese ye de boboye nwuma no ba no kwasem ye de boboye nwuma no ba na nyankopon somafo no nyame difo no my god na atwerefo no abebie mu na mo akenka nyankopon asem aso na wo fa ofon obi e ya bible ni nyina type of bible bi obegogo bia no yes
nti the opesa ubesuye biara ka obete aso ye generation a bronsama fa kwan bi so eyi nyame asem free ye tim nyankopon yi nyame asem free ye tim se yensu nyame asem yenye de yenfa nyame asem tu anamo yeni nyankopon asem so yenfa nyame suro ensom nyame no bronsam eyi na bronsam ade ode ahye ye tim ne se bronsam risikania japade and ewura ye generation Jesus. Enti asɔne ne de yebekɔ aso nyame asɛm ne de yemfa nye adwuma ewura asɔre dem a ebi ya asomfo ɔmo no mo ya asomfo wa adwuma asɔre dem no na ɔmo po na ye chiwade a nyankopɔn ka ho asɛm Jesus chiwade enye chiwade nyame chiri na nipa my God na bronsam de sika japade de nyankopɔn de amani pe biara ni pampe osofo ye nananom ye maame no frantuma ba akope no kwasem ntuma no bi achichede achi osofo ntuma no bi di no achichede achi body sa my God body sa mo na do ba akobe so nkatie bi ana your friend say nkatie na be carry no my God Jeba bubroko suya my God eno edadanso santuma na your friend say tete no beniese ya mbo okay obu osofo ya nananom ne ya maame nom santo tete no entuma na nidi a omfra o ya wodin entuma no bi kata wo de so onem santo ma no yes sir osofo onem sa atini di mi hu no tuma na obehu my God say ono no mo ka wasa my God ade na wo mu no ena ntuma no bi utimi ho asema akonya tena so ntuma no bi obu asmi ansape na osofo aso no bo maame ne di atena ho adi mfinhia pol oha ne aduon 120 osofo afenum nyina no ne kunu aye koko adwuma makɔhye sewi nsa wura sewi nkwadum awakɔ aye friends fa okabra wakɔhye ho no akontombra o maba no entuma ba akopɛ na ne kunu tɔma ana mienu afimu ni nyina o anso maame no ni agye ni so omo yusu one room omo dia wo omo mama akoma akoten waje bedudwan anso bibi ha no sister wotie me mama ya wotie me okwa ware me se o bag no tete opanka no check no e no de ko e na wo de show o wardrobe ni nyina wontimi ntum ayema e na bag no washi anso ni nyina so enso wani asofo yes sir enne yenhwe ye maame no mu binom de omo pere wodwa so ebi age dwam ho nyina kan so e modu abro ne emu nkotia ne emu edutuo asofo so ye Kristo ni ma mo de ahyehye dwa ahodom obekọ no mo de nyama gu amanfo dabre ni nyina so safo nyina du kwese ada onya sidani ba Pentecost Roman CAC Methodist ba my God osofo bekom kura no oyosomfo wasafo ananse memre da kwahwefo memre da kwahwefo nyina memamu nyina yonkodo be akoye so enya memre da so na okwa e de no oye fiada eye muslimi edru your friends fiada okuta ni muta de koye salad den dia na ekoso ye generation eno na ye ba fidie so a ye ma nipa hu no se brebre a wo bre nyina obeja ho akọ kwasem obeja ho akọ one day na ona na osi mu abushon fie mu krom fie ona na no okọ me se krodada mu no osofo okọ krodada efie na esuo nyina ye nsamanfo fie ubi sa se fie we di osi abanso eto aso miensa tete dan nyina omu nyina ewu so mo awu kode amenu mienu de ye pere na enu nti yamfa nyame asam nya adwuma eni brebebrebe nyina ye bewu akọ yes sir osofo ye hwia nkura nketoa ene na sempe nipa fo na mehwemo program na akuraketua akuraketua na yade abeton so cancer no mu ni nuama awira ho sem o ma me ni bi o papa ni bi
dia na me pesa meka nioma nyankopon so ye ya ya de ahodo adugu mizrimfo so no onfa bi ngu ya so osofo ye se yenye ene mena ye pe na ye de kwa asore nokwasem mena ye pe ene ye de som nyame bra ye pe na ye de bompai nokwasem eno ena ye se bosom yi de ye kan wasem eye abrabomo akwansidie hindrances of life abrabomo akwansidie ti nipa esi nioma esi nipa kwan emma ontime nsom nyame yie nioma esi nipa kwan emma nyankopon time mewo nioma esi nipa kwan emma de nyame akanfa nipa ho no entime mbem no eno na de emma wo hu nyankopon ni mu nyam. That's right. Asofo be se bre dudu obi hwe obi tie o de hwe se na wasi abre afa na obi afre dwuma ba no kwasem ena yutu ni nyina esei o se ena me sidan ena me pe me ma no me pe dia me de beja won. My God. Ena nti won sem kra nipa na wo pe ajapade aja won won so mu nyina so sei e se unya ni na o de ahwe nkra wo kwa ahomache ba na jo enti wo ma no esei yo no kwasem enti mena obeya ajapade na wie no enkura no so asai enti ujaya ajapade no ma wona omo betwa no selewa omo beton ajapade ena enkran ajapade no mu bitakura de ne takwa kru kase no kumase osofo ananafo no a omo ba krum ha no sa ajapade a omo papa no omo nananom ko bre yese ye ajapade aja wo ma no waton ama China fo India fo omo no mo oni shops akese e wo ye man Ghana mu ayo mo a efi ahodo nyina ya ton ama omo no kwasem omo fa no for life de una na bre ho ko hye sawi gaboso awaso. My God. Ko bre bodi Teteno bo deep people in Shotwa Naka Tisan Seki. Asofo onana edibeje enkran asase Kumasi asase Sunyani asase Takurade asase edi esifie ene waton amana na enye Ghana ni bo Dabi ene die na me no ka adenchi na yemma ye ni ma ye ho so. My God. Ye be wiase yamfa hwe ama ye be firim so akwa ye fa so ko asofo mpo no mu a ka binom kwata twere sem no enu ebimum po enibre na wura wo mu sika sem na enibre de nyame de amani pa ne bia na ne nso enti na wotwe twem no ye ka honhom nuoma ye wo honhom nuoma esi ni pa kwan. Yes sir. Na wotwe de ya ka hu na mu nuoma. Yes sir. Enti na wotwe me no ka abusua ho asem. My God. Family. Na ne de me konitiawa o kire nyame ya adoma ye beto aso. Enti yen kan twere sem e wo asomafo nwuma no timienu yimu ye duanan no kuto. Erade asem ni wose na odensem bebre ka ho di won adanse bebre ka ho di won adanse se na otu won fo se na obomodi tu won fo se ne sida awa etufo mame papa yetufo enanwumre yi moma onyem mfiri enema abusua kontonti mu mfiri enema abusua kontonti mu. Amen. Azafo Yes sir. ene abusua ne bi ye abusua kontonti abusua ni nyina pro abusua ni nyina koburu nsam jam abusua bu okotoma wa nhwe yi a onteme nsom nyame kwasem abusua na adwiri nyina ya ajapade sa abusua mu na wakofirim sa abusua no uni hwe abusua no ma yeserew unika yeserew uni fia yeserew aso kan na ntesa na wabusua panyimpo no oyuso apiani asa sikani a wo fi ho no na piani asa na no yisu chimba ho anso na wo yisu flat kura na onsi wo fi a yeso ye kohwini o hwe ya o yirba jawa wade no kwasem abusua bu o mo ye enibre abusua enibre enti Bible say asomafo Peter etu wonfo edi nsem pi kan ho sra won se abusua na mo akofiri mu no ba hwe ya monya nkwaje mamukra bisa busua no eye busua kontonchi asofo busua ni bi
ɛyɛ nipa yɛ friends Abraham abusua okay nyame ma ne fira abusua no yes wokɔ Mesopotamia ɛyɛ kura yɛ friends ɛyɛ papa Terah no na krom hɔfoɔ no na bosom enti nyame pɛ sɛ ɔne Abraham ɛyɛ apam no hyira no ɔka kyerɛ sɛ Jesu firi saa abusua no Jesu firi na gya fie hɔ enti ɛnɛ yɛ ka nneɛma mmienu honhom fam no honam fam enti firi hɔ honhom honam firi hɔ yɛwɔ bia bi wɔ ɔtena wo ntɛmɛ nsom Nyankopɔn ɔsɔfo yɛbɛtoa so mɛsɛ nipa yɛfrɛ yɛwɔ abusua bi wɔ mo yɛ nibrɛfo woka Judges chapter 11 a Jafta yɛbɛtoa so abusua a wofiri mu ɔsɔfo agyapade nti yɛtumi pam nipa firifio sɛ abusua no bi no yɛkɔ Luka osikani na wanya ne ho sɛ tabam enti mpanyimfo sɛ ɛnyɛ deɛ hyɛn nyinaa ɛna yɛ sika kɔkɔɔ na sikani no na odidi ne ho tɔ no na nipa yɛfrɛ no sɛ Lazarus Kristoni no na yɛfrɛ no sɛ ni tebu ase ɛna odidie deɛ gugu fam no pro wa no ɛna odi anso sikani no wuyɛ no ɔgya na japade ni nyina hɔ na ɔkɔbɔ nsam gyem na sikani ne ka wasam ado sɛ ɔwɔ nuanom baanum ɔmo soso ba bɛka no because abusua no mu deɛ obia ni wɔ soro awurade ɛna wabusua te sɛ na bisaw nti na nneɛma mmienu na yɛka na abusua mo ɔsɔfo abusua bo yɛwɔ tu mu a yadeɛ nkoa de abusua no nya de papa nti wagya no ma yɛ nneɛma mamanfo adome abusua no nyame abufu hyiwa ba abusua no so ama abusua no ɔhaw ne amane ne wom abusua ni bi so kofiri mu awaresem kra ho ɔden timi ngware amanfo akɔgyegye amanfo kurunom ɛwɔ abusua no mu ama amanfo adome wɔn ama ɔse wo deɛ ɔmo ayɛ mi mo asefoɔ ɔmo awares ho bɛyɛ den ɛnɛ ayɛ innocent people are suffering. My God. Deɛ na ɛkɔ so wɔ abusua wo firi mu ɛnɛ me no ka abusua kɔntɔntwe ho asɛm. My God. Me no ka abusua kɔntɔntwe ho asɛm. Abusua bi wɔ firi mu ɔsɔfo unyine nkyɛ. You die prematurely. Ɛnɛ abusua no owu krakrakrakra na ɛsi. Ɛnɛ abusua ho nsɛm na me na ɔka. God bless you. Ebusua kɔntɔntwe. My God. Emu na wakofiri. Ebusua bi wɔ esuma kata ebusua no so. Esum. Ebusua no te sɛ Sebulon. My God. It is said Naphtali. Epueja. My God. Amanaman kwaso. Jesus. Omaya esum kabi yakata. My God. Ebusua be na ufiri. Ebusua ni bi te sɛ Joseph ebusua. Ɔsɔfo sika wo fie hɔ. Joseph nipa wo hɔ. Ɔno ani nnuan mu kra yɛ nipa mako 11 ɔka ho 12 ɔpapa ma. Anso anytime ni ane bre yetimi di nipa no te sa aboa ene abusua bi tie me hwe de wawa busua eye wo wawo nua no ye wo ene me ba se me no bie so boso na wotwe point aye kan ye family abusua ye free mu enti abusua ni bi wo ho a eye abusua kontontwe abusua na de yo ene wan twe ho afiri mu abusua ni bi wo a osofo omada ensa enya hwe wo ho enu bone nom enya efio kura na ye kire nkura nsa nom e wo fie ho nkura nketo nyina ye de nsa ne sikeleti ni wu nyina ye de kire wo enti sa abusua nom na ya wo ato wakọ wo market ato abusua fio na otie abusua otim a obi hye dem kura na bronsan taba nyina wo nom agi fio dem ho abusua ba mu na wo fire ana Peter say ma yenye wo fire enema abusua kontontwe mu ena me bia tatafo na tum my God na abusua bi awakotom a utimu se edi wunya na ofra mamma odin wo se makofiri sa abusua no mu bi na edi menya makofiri sa abusua no bi edi menya makofiri sa abusua no bi edi menya sa nkoa ema odin ebia me frafiri sunyane me frafiri takwa me frafiri techima me frafiri kumase me frafiri enkran me frafiri ha boase
na makoto sa abusua du edi minya eno nko afise efiri na wotwe eno ho adwuma na yedie MCR systematic press eye system ene onua entiamo obo wchidom mofa eye number no azuka mofa nto TV na number ni mo amohwe TV ne de eda so na mo na Mutie radio no 0557 0557 000 000 967 967 0557 0557 000 000 967 967 and 0553 0553 53 53 53 53 89 89 Mame ofra pe emodin baby ofra free na dear nyame asem abai na dear wo so wakotom praise God. Hallelujah. Mambo udin ofra free hefa Na ni pato izu kumewu mo nyame asem abai dear na why victim ana dear na ekoso wa busua wakotom edunya busia we wotu ade a sikofa ukutesika ya juma enye ye ani mane befa na sika nkura yo mane besa na sika nkuta nyame nhira na wotwe ye wuram na wotwe fufuro be no ne ebedi ho adwuma gira so abompa mame fa ofoforo praise God. Hallelujah. Kan tika emodin okasa free na abusua no wakoto bi mu ana Okasa free ezima mo papa dena why a victim ana abusua na ya wu no abusua na ya wu mo na nya abusua omudo nipa odonim drafo kwa no ana ya no omati mo disabusua se wa Peter sem na memo ama o se kim ebedi unya nyame nhira mame fa ofoforo praise God. When ti men nyina so wahuri ofoforo se mara biom praise God. Praise God. Hello men ti ho radio no mo misra na kasa me ya to nka me mo din na o kasa free abusua wa koto bi mu ana Eshayem yeti o mame munya juma nye eno na ye aduru so ayebedu ho adwuma bom ho pae nyame bebreki ama se Peter kan wasema oyi nipa mpem yensan fremu ayanzo so nyame beje yen praise God. Praise God. Praise God. Oh, utie o ho dia ma me mfa ofoforo maka cho se ma mu ntie mo ho praise God. Praise God. Hallelujah. Embo din o kasa free. O kasa free. Hallelujah. Utie o ho. Utie o mentie radio no, mentie TV. Ma me mfa ofoforo praise God. Hello. Hallelujah, daddy. Obapa emodin okasa free na abusua no wakoto bi mu ana. Daddy me kasa free Zawura. Zawura mo. Me pacho abusua ni de ya tobi mu pada. De na edi nyawom. Ablabomu kuntia awarisem daddy. Awarisem aye den. Eno na wotwe nyina ye bedi hu dwuma ne na wotwe bosom ye bebo ho mpa e awrade be ma wadi so daddy monkame na sisia enti follow ye said Peter G ne pampemiensa no dakro nyame beje o praise God. Papa ma jo so awura na emodin o kasa free hin Papa chami kase libia ya wa mo dia ya wade Papa Ukonya tom se kikrein na ware eno na wase makwan Peter se mo makwan na yanyi mu fi sa abusua konto twemu ma enti nyame beje mo eno na bosomi yedi ho dwuma praise God. Praise God. Kantika emodin ukasa free abusua no akoto bi mo akoto bi pa do free papa makada free atmasa please mo dia na wo dia na ti say mo dia na ti say dia no we as man we dia mo wa do chance scam na ashi
na ahye oye dwuma bia enye yie ye bedi ho dwuma Yesu moja hwe go Calvary no ye de bedi ho dwuma Nyankopon hye papa amen for praise God Hallelujah. Obapa Emoudin okase free na La John kase free akrowa mo wakoto bi mu abusuanu bi mu ana Beba try na mo de na te sen yes we dey we hwia enye abusua no efa bi ayeye bi so nye efa ba ko no de ekoso ana fa ne de mo de ma efa na ato jeep ne te se ka ato amena mu no Beba try mami enenti na bosomi eno na yedi hu dwuma ti follow ya bebo ho pa Nyankopon shira yemfa ofoforo nso so praise God and that day mami fa ofoforo praise God Hallelujah. Oh, man, mo di o kasa free in abusia no wakoto bi mu ana. Me pacho me kase free buakwa. Ebuakwa. Ai, mabusim aware ni na nyame ya wadum so na konya awale a. Papa, eti se de wonti awale ase. O nya ne ahokire. Nya asem kutoa. Mo Nyankopon hira enti bosome eno ne ebedi ho dwuma ekosi se Yesu amanuhunu ya de ko Easter no moja no be kasa. Praise God. Hallelujah, papa. Obapa Emoudin na o kasa free na abusia wakoto. Me kase free ebuakwa. Mo Me kase bi ya enye me kase fani manese let's go do the name of Father, let's say. Aya ebusuan cha se no na edi nya wa ebusuan no mo. That's right. Eno mo Nyankopon hira eno na ye di hu dwuma ye be gira nyame asam so send Peter kan wo Acts chapter 2 verse 40 no ma me for praise God. So ebusuan musa ware nyabotra mawura nyabotra wa hiti dodo me mo de o kasa free na de na ekoso kasa free pankrono mo ebusuan enkwa wo mu nyina ladies wo mu nyina awoma wo basa aware nto ebinya aware bi nyam penifo na wo mu nto kwa wale no masa baba no masa ya ba eno na ye ho adese o so anom ne o ma me kutu amote akire na o dada ho sa ata o se o munya no be se akwana na yakwa aba eno na ye di ho dwuma bosome ye be kai o mo follow dwuma die no na eno na ye di ho dwuma ma me mfa ofoforo praise God. Hallelujah. Emoudin o kasa free na dia na ekoso abusia wato bi mu No kase free for my kuru. mo Ebushia yenya wale nokora dia wo nokora nzamba wale basa wo ne shoma nyame bejo se Peter kan se ma nyame je ni pa firi mu a nyame bejo mo ma me mfa ofoforo praise God. Praise God. Praise God. Hallelujah. Obapa Emoudin o kasa free na ebusia no wakoto bi mu ana ebusia koto je no Afa wakoto bi mu ebusia ewo mu no efa ba bia ye fa ba bi so nyeye na memene masefo ne menua no mabra ya ple se menua ba ko se nyame akasa ye ho a obako okoje no nyina ebusia ba ko no ye se nka no ne ba na si nyina na si dan enye easy last week for me ba cancer mo if kasa free takurade mo mame eno na bosome ye di hu dwuma erade be kasa Nyankopon hira enti follow paye na ye bo no nyame beye mame mfa ofoforo praise God. Hallelujah. Kantika Emoudin na o kasa free na wo so wakoto abusia no bi mu ana Ma tom ti se nsuo no tom wa tom se surum ya goro de ne kokora nyame bejew papa nyame bejew amen papa dia na oso dia na ekoso papa yo tembe fulo mate papa so o dia na wa tom se nsuo no dia na edi nya pa wa busia no dia nya pa me se me bra no mo no minuyamba no mo mba so aduru ba bia na o ma yiba si kwantinfi musika you to ka say nya memba obi awo makra onhwe na akohwe obi mamum
Bo. Enyame. Enante. Ayana mwaka eme. Nyame funo. Nyame kaimu, nyame bekasa. Nyame bekasa. Mamemfa the last caller. Praise God. Praise God. Praise God. Utransfo. Hello. Oba pa mo udin o kasa free hin na de na abusua no wakoto bi mu ana. Me kasa firi Kumasi. Abusua no de mi dabi mu pa. Wato mo se bu. Unu japade ame de yale ato so me na mo me yale sra da ko mo ame nkule we. Otime ya japade obre owidie ni ya japade ana de yade aka wato ho. Enti wo de wani tutu a nipa ma ye ya japade wa abusua ma ye de omo atofo no be nipa dodo be sesen. Buburuja. Nyame beje me maame. Enu nti na ya ba no. Enti se o follow Cedar Hour. Mo amutie Saturday mo amohwe tada one TV from ahomachi no num ekosi no nsia na memmere da bia so mo amutie a dance over 2 hours na ebi abusua na edenche ye den asorade etime age won nyame etime afaye so age won dia won so nyame bejo na Peter no mo breso no nyame fa so mafo no so je dum enti mo follow na wotwe ni na wotwe foforo ye wura mu nyina ye be wura busua sem no mu na ye gina so abompa ye kasa urade Yesu enanumre asama ba ena Matias yese abusua kontotwe no sa abusua kontotwe no enya ye penso nko na ba he na Enoti na Yesu bewu ye. Enoti na Yesu bewu ye. Enti awrade ma wo moja no. Enti awrade ma wo moja no. Enjeme ma. Enjeme kunu. Enjeme sikasem. Mejuma sem. Mawaresem. Mapomode. Yesu demo. Yesu wa no pompa se awrade ji ye. Jesus Christ. Shout, I break out 3 times. I break out. I break out. I break out. More Facebook, YouTube type of say I break out. Jesus. And then you say bompire, can say ready Yesu.
Awurade Yesu ɛna nwumre ɛna nwumre abusua kontontwiri nti abusua kontontwiri nti ɛna ɔma kwan ɛna ɔma kwan ma yɛkum woɔ ɛma yɛkum woɔ ma umogya no ɛtɔɔ yɛn umogya no ho mmara mfasoɔ ma umogya no ho mmara mfasoɔ ɛma me ɛma me ma waresɛm mɛtwomasɛm ma wowɔsɛm ma wowɔsɛm pɔmɔden ma pɔmɔden obi yama fa pere Jesus Christ. Ka amen prensa. Amen. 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 Nyame shira opi. Amen. Me no bompai obi bia wo hwe ya wo tie ye. My God. Me bompai say Yesu moja hwegu Calvary. Jesus. Abusua bia wo firi mo. Se Peter kan se manipa bi firi abusua kontontwi mu a. Se nyame ko yi Abraham firi abusua kontontwi mu. Jesus. Awurade fa ne san kan. Amen. Awurade fa ne san kan ma no. Amen. Awurade fa ne san kan. Amen. Abusua no wo Yesu demo. Amen. Amen. And then there introduction. I think you be awuram. Yes. Answer you be empire egwinsuo ne bibia so no. MCR or the osofo Emmanuel J. Maame photo no ebeto so. Na wa wo hwe TV ne mo amotie radio ye sofo Emmanuel J. Dodo no anim ne se sida awa ene sumpa first otai kan ye Bible no na busua panyi opanyi yawboache ana dodo no so fra no Eje John busua panyi se abusua panyi sienie o se ne dehye oba panyi ana adwoa fra dodo no afra no enu adwoa okọ ne bofo no nchen na busua sese nda no o kyen yawoda ya eno omudi ne na otweda ewo afijase oyoko anopa no nsia kosi enwumere no nsia to mo se adomfo ne jamfo embeja wo na omuni na otweda no ka obadwa a ko beba ebusua panyi dodo no na hotedi an dodo no ade frɛ no Kosovo ebusua panyi Kosovo Ghana de ebusua panyi fo no mo odin yo ebi ebusua panyi to park mo so we de ebusua panyi Kosovo ya chia mo nyina ebusua panyi fo nyina ya chia mo sabre de peja wonsuo na ya mo so mpae me hyenya me tumi mo ahoden Jesus se mbowura wonsuo no mo yes Lord nsuo no na ne Yesu mocha amen ena ne ayare sensuo amen na ne nsenkyere ne nsuo amen nsuo ibeye biara enye juma me frɛ adanse egu documents na so yes Lord Yesu demo jemeso say amen amen o so na your convention 3 days convention no baso gidi next week ochina na ochwe second enti ya wada nwumere and the Yeshua ka Yesu woni ne moja no has the power in the blood of Jesus. My God. Na ni fear dana de ye man pa watch night. Nwumere no kronko sia homache. Eno no bia di nsuo ba ko baba dan Yesu moja. Gina so se moja no nkasa man. Na ne memne da no esuo masubo. Na ne kwasia da no Yesu asore. Enyina de na seda abre no. Enti wadom fo nhye no so frɛ children person. O kira so ye counseling. O kina efri no nsia kosi se ewiadumi no be koso no o kira cancel koso. Efiada mpa bon so ebeba so gidi. Nyame nhira say wo sai wo mere no wadaje e de follow sida wa. Sabre die na ye jai baton no so e de ama guest many awa. Osofo lambo mo ene osofo panyi Nicholas na mechia mu nyina nyankopon kama ho why na wo de o follow ye nyame nhira o kya same time be hia san so ena eya sumpa first ahomachi no num kosi no nsia